Papa. My minister. Hey. Ah. Oh, Mrs. Samuel. Allez. Allez, je viens. Papa, allez. Oh, je sais qu'on y a mis des chamons, on tient à mieux, monsieur. Hein? Papa, des négoces. Mamma, je vais vous Sure, Nkrumah. I mean, country. If you say it, you know, you intend to kwasa. Ah, Papa, ade. I mean, some country say kwaya ajo no. Your friend no kwayewa. Na ebe bebrebe yi so e. I mean, some kai say. And you who say akoko. Where did they we do one no atwitwiri form. Me tra ha say to fu say hwe yie. Na wa nyi twumwa ama. Ade ade na metiti. Eba ne sen. Ena afa die wakwa akodi ohima abayachi. Ah, Papa, anya so ne sen. Enye wa na wo share me bo e wo fie ha. Se twumwa o maame de ne share wonsa na nye ade a obegya na chi dida. Nkrumah eba ne sen. Eba ne sen na afa die o maame awo wati kwa mo one ohima ibai akoye baako. Aden. Mi wua ebeye ode. Nyesa. Ate. Ewu na no maame. Matra ho na sika kra mo pedi no. Manya adina mo ho atom. Papa, we dey mesrew. E ma bu mfo me. O se me maame so, ese me tie na asem. Sebi. Yese baby openite wa wo hu no. Me ambofra me dey kra me hu. Na eye ma adwen se me maame hu bibi wo akiri efatwi wa ho. Na wo ka kire me. Ebia na sementia na akina na akofa asem aba. Oh, me maame yu bia. Sebi wonu so wanyina ko nanim. Ntimi nim se afuto na wo to me no. Ebia na wo hu bibi. So, if you say baby a openi whatever a ohunu no. Bia me ambofra no, je hokra me hu. Ntimi maame afuto na wo to me fatwi wa ho no. Na me nim de beba da ache. Ntimi tira se na me hu se da bi de me maame ka no. Hosa me jitum. If you so kan ya kopim se ma hwe de ekura obeku ne ho ahye me. Papa, we nya na ma me tu sa na mo we sei no. Anya de bibia to akire so a no kwasam me hwe nsem bia ma me keka che me asem de ohima aba no etoto twuwa ho a asa ensusune kakra wom. Ntino na asese me tie me ma me asem na me di nachi. Amin kasem we tro e fa 2-3 afebo. Baby this year ya na kodane baby akoa. Obi nso nimu a osa okete wo abankua mu. Na susan wo hoyi subonten this year. Enso se nsuo no bufa baby a manfo bu na suofu no. Twumwa na hu ne saa no. Daachi bi obehu na fere. Ko eno maame mun ko diska na chi. Na sema me ka kire one no. E mane mpa utri hu da. Twumwa na wo hu no ne. Eye ne saa no. Daachi amawu akọ no. De o maame ka no. Hu ne chese afutu a me de man de enkwase asem. O maame de ne ne. Du maame achi. Macha me why na time achi. Na me tu sa na mo no. Menim se eye de ne a eye die. Aje se mawu. Me nye saa de no da abra me ti ase. Jase, where the shanka otu unsa frame and come back you? Minim pensu. Debi. Mensu be free fear na me bent nsuo ye. Na we dey menko am sempa wo. Kokuru menguta ne boni bebre. Na ye nyina krodu emu ne yo. No kwasem ne se woni mayonkofa edame no ntem. Ene oba eye Nkrumah enso ntem. Na ni nyina no ekobewie eye miame wo faase
twumwa wone Nkrumah ayonkufa enti na makrodie mapam asɛm yi ɛno nso ka ho bi na medimani atu fom din ahwɛ enioma bi na nse Nkrumah ɛyɛ anya me de mani nye ho na nyama bodwo nso ekosi sɛ de me ka sɛ mani nye ho na nyama bodwo ɔde yɛ me wɔ faase twumwa no kwasɛm sɛ de o si tete me wɔ faase na nsen na me panyini no me wɔ faase no mpo de wɔn pɛ so wɔbɛka nanso ɛnam sɛ me wɔ faase no sɛ bi mpreduasa wɔyɛ awisi a oni agya oni na nansanti me mani kono ho brebia no mede mani to ehwɛ na brabo de ekoso mi ade on pese obese kira ka bibia kyerem nanso mahu de Nkrumah de eye no eno na maba sɛ wɔyɛ agya no ene Nkrumah nkasa na ekwan na ɔde me wɔfaase no enam so no onyai na mfa asomdwe mmra no kwasɛm sɛ mede me kasa ba wie no ɔnyɛ ne ho ade de nanso ɔnyɛ ne ho ade minim ase kyɛw nete ensesan aba onyai na mo fa asenye ne nigye mawie yo jase de di kan meda wase sɛ wode wani ato ayonkofa a da yentem na wa ma asɛm yanko anko ye dede bia na wa watutu na mu mpaboa anka ɔde hye de anka me na anka abɛfrɛ me amma bafie nanso minim sɛ wo pɛ ne yie ti na wa watutu nan ade abai sa jase mesa pawakyɛw sɛ mesrɛ wa de Nkrumah ye no me am ye agya na nyɛ sɛ menhu ye mahu pa na ankwada no ya na menim de ha wo mo twumwa ate hoi obuade kama ne ho dwo twumwa wo fa ase no nya wote anti na meka me pena sempa obafia ha na ho brase ene bibia na me hu ensakraye bia ene ne ye bia Nkrumah ye no ma frɛ no bro mpremiensa ede na tenase se ade a o ye no entwa yie mani enye ho esande me ne wo ayonkofa e wo yentem akwada ya wakofa no akwada yi ho dwo oye oba bi one ne tena ebeboa ne ba ne sen na putuprum wahase etete no maka bi akye na ka bi akye edurumre bi a oka asa na adwene ne da ho edurumre bi a asa wafa bibi ofoma tafre enti mesrew mekoso ane na kasa se de waba hai mani sopa mekoso ane na kasa na de oho bia no ya hwe ne de atoye to de wada ama mehwe na ma pagya me mu na fa saa ebe miensa asenan ebu oba no na oteba behu di me pa kire onti benso a kire no ase wantimi an kire na ase a madempo obi otebe no on kire na ase bi edikan mpanyi so fifi funani a ohunu nsama mpanyi wakasa bebu bi se o pochiri etwa animu a ebeda kuru na mamemfa ba ku ntwa to na memma mu so ma wo fase ntia se mpanyi si aboa koto onka nenso ochia na ya papa ate papa daruma bepeja mu yo opene medase onna no onwuro medase nensa papa we na
Nkrumah kofa na sema abe fie. Na be kuma ma poli die. Mama me ho ban na. Ben kum die, me ta poli ya na nye. Yase, Kukuru. Mama kunya. yase bibi aboko de. Mama kunya de mama kunya. Yase. Trase. So die so de mu se me am se mama kunya. Itu die so da de am ya metrase kukuru. Trase. Yase akwaba. Mejo so. Ano pay de. Kukuru. Me di cartoon safreo. Yeah. Ana me ankasa me se hia okwan so. Ana me ka se kukuru. Jai na me amebefie. We kire me asem a me de nam hia me. Okay. Enti na me ankasa me ka kire se me pese me ba wa wo na ase. Kukuru. Mo busua no, mo ya asomahwe. Na se mo so behwe a mo behu me nipa ban yie. Na mo ahwe mbo se enompa bi ha adwene. Hey. Medical ba ha abeka kire se ekwan ya oba no de mi wo faase nam so me mpe. Me ba na butrem. Eguso kosoa na ekosoa na mi wo faase no hia mi nti. Na me pese me fifi mu hunu ade kronti a wo ba ne yesa. Na mahu. Ohima ba pokua. Etina. Wo ba no Nkrumah no eye me wo faase no sa. Na mi bo Nkrumah no pokua na Nkrumah na ene. Wa ni ka hu pokua. Adenti no wansi pokua ne pe. Na oba be se mi wo faase ne pe. Na mi wo faase no se bi mprediasa. Ya di mi ana. Na onfa da kuma mawo. Na wonfa da mra wo e kan se onfa ne nkoto wo mpa so. Na wo moso no. Na wo moso no. Na wo so na mi bo. Na wo onfa da kuma mawo ba no. Na onfa no nkoto ne mpa so. Se bi eburu se bi ekronto. Na wo moso no. Wa musu no na owia wonya mu ani je awie no wa fa mu da awie no wo to na Kristo mu na so enkwasi amu asem sei kokoro mebo sa kwasi amu asem sei eye wo faase e ba na obi didi na wo be di Yase abotre madama abotre sa abotre adam buza sei ye wo obenya abotre na waka kire no aya wo a wobenya sa abotre abanesa nya abotre pa Israel netie de make asema wo kan me akwa me fa so kra nka no sa pokua no enye ono anka menim da se ewiase aye we dompe wo we echichiri epekraman enye masem ho nye masem kire se kwan a me di pokua na fa so a chinchina etwan odaso tata me ba no me nwanwa na me ba nso ba ka wiase mo nsem nyina kire no anya me nwanwa se obu afu sei eno kura na woka no asema woka no me no ya adwen pepepepepepepe echinye bi anyi ho na me ba no nso chese ehya se mpo na menim se onimnyansa na menim se otimi dwen ma ne ho se bema hwe akotre kwa weni mako apontreni iti hu fifrese hwe wo kasa se de wo bɔ ma betreni me de me sa kan akra me fere na se wo bom bi atuaka da bi nyesa se me bɔ na hawo nti unso afa kwanya nso bom bi atuaka me bɔ anka me nsa e bi anka e bi hwan
Enti nyɛ sɛ mebɔ obi atu aka. Hey, kokro. Ba me bae no. Tia. Me pachew. Kokro. Ene wo faase ne nkasa. Na o peja kasa abufo na di saa no fom na. Sentinam sinya botre no. Ene oba ne nkasa. Ekosi se entokwa na o peja ene ba bi odi afa no. Me anhwe yi a me kasa be jam na ka na me boa. Da bi me kura me ntimi nko. Enti me bo. Ba bia entokwa na fa no. Me jase akoda nsa hwe bebo me. Da bi. Na ansa na bebo me nso. Me kali bia se moja begu. Da bi. Enti pa be wo. Jase nya nuru sa. Sense me bo. Pokuya na no akofa no. Me preso da. Da bi me kura me. Ohima nso anya de ohima nso be preso. Ana ni jase ni me. Ana ni jase ni me no. Me ebasa me so me no ohima nya. Na me ni pokuya ni benya. Na me ni ohima nya na me ni pokuya nya. Enti am se makonya no bobom no. Na akonya no bom ya. Edi pa nso be wu. Eni pa be wu na chese me fie ya. Hwe anya de wu de me fa ho. Na chese me fie he ya. Na wo be fa me wo fa ase. Na wo so no. Na wo tro twisumra so. Na matiase. Ade se ka bajimi pa. O fa ase nso nya so yo ba fun bi o. Ade da pokura no wa me wo fa ase ni. Enne kasa de pe enso eno kra de me nhwe ho. Enka de kasa. Wonim bibia me yenkyerɛw. Me hyɛda frɛ wo ba no. Ya busan sa me boa. Me hyɛda frɛ wo ba no. E ka kyɛn so ɔdɔ me wo fa ase no. Wo se an ɔdɔ no. Ɛnam se wo hu me wo fa ase ni ye pa. Wo se an na na mahu no. Ɛnam se wo hu ni sai. Eti oi na me nsa na adwe ma so. Ɛnam se twumwa hyɛda kasa. Me ye panyina o. Me dwiri kwa kyerɛ o. Ɛnam se twumwa hyɛda kasa. Ɛna twumwa kasa ai. O kasa ai no ka de kasa no. Ɛnam se Nkrumah. Se what is the mo fa sinsi kasa. Se wo hu nim nipadua. Afia wo sa ate ne kasa. Me mpese bre bi beba. Na wo be ka chen se na wo fa sin kra na no nti ana se wo dam die bi se. Eti modi ka twu Nkrumah adwe supen. Eno kra de ha me. Kasa no kra de me ha me. Ni suban na abutre. Mo ka se majimi hu. Me nyo sa, me nti me mu sa da. Mo ka se majimi hu. Abutre. Namba bu Nkrumah no bu mo fa sin kwasia. Nkrumah ikra de ni pani. Wati no be hu ya banie. Mesro bibia afo ni to me. Nkrumah wati pa no be hu ya. Bibia afo ni to me. Me de o se eda no me de beto. Fi se de ba bia so ye de to no. So wan fa nto a e free to. Ti wada roma mesro wo ni to form. Eti de metimi ate wase asore akone se. Eden ye mi free ha ko. Bibia da Nkrumah. Eni ohima ba pokuya ntam no. Etu ntwa. Etwa betwa ti to so nware me wo fa ase no. Eni na be ma me bo ato me yam. Anya sa eje be so Nkrumah no. Opani so nim se me ba no be ware a ejina me ame so. Na me sa pokuya ohima ba no de. Enya de a mani gye ne ho. Omu ade. Omu hwe. Oba ha be hwe ekwan ofa so no me kasa. Enya sem. Na me fa me ho bai. Wo no kasa sa me fa me ho bai. Ono ana me ba no be ware. Nti na Afia na banka ni am. Afia sa ka kire won Nkrumah no. Sa ka kire ni se anamo na wo se tu ni hu ba ko se nie. Na me pese me ko ho. Na nso me wura ho ansa na masore ko. Onim se pokuya ne kan kire na. Eni ne me tu manum tu to nwa ka kire ni se. Pokuya no. Hey, ahimfie ye nim be ma be wa no. Ohima ba no. Ye gu da wade ho hihye den. Me jase me di mu akotere. Na kire se owo ne da ache hene bi wo ho. Ana ode ne ho fore me bayi sai. Ana me ka kire wo no. Eti se pokuya no, se ono no wo pe ye kan se wo ba no asem a. Na so won ka kire na enne me yi ni maka kire. Jase me dase. Me dase na ntokwa ba be sori e wasa awade yi a pempen ho ni sansem yi no. Kokro se woni man ka no yira kasa. Na ka yire woni yire no ba nso akasa. Me yire de fani me. Abatam abahye boni ma me bia nkyɛn no. Mfani me. Koko tontuwa. Ekwan a me fa so a me do mo ebe fa. Koko tontuwa wasi oho. Woni o yira asem de. Oho. Koko tontuwa fa mo bai. Sangura. Mate. Yana obasa no ne asa no na. O kama basa dia metimi afọ akonya nkra to atwe. Mpacha madama. Ko abasa.